Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day. Abra yade apomodene enhyehyeye betise ensa hohoro na yakentene edepedu yakwa akutia yade yemu no na tumi aboa ya ma yakwa atie amanehuni nanso eduro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene wenyankopon amoa na yehia wenyankopon amoa yi sene ade biara ne danyina efa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛyɛ mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛ ne krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yabasan atemonka nyankopon enhyira mo. The beauty of the province of Bohol is seen in its breathtaking landscape, an island destination best known for its chocolate hills. Bohol was once named among the most impressive natural wonders of the world, and home to the Philippine tarsier that is listed as an endangered species. These beautiful creations were not spared by Typhoon Odette, which left a trail of devastation in Visayas and Mindanao last year. Residents of Tubigon and Lubao Na enipa wa Tubigon Bohol Typhoon Odette abo yede atoranche brani padodo na ehye me fie me suhwan ne me sumu nam nyina me boat ne nyina yiran nti ehu bo me yefie no mutete sese yakwa kusi esi dan kese se de be ya ense na bra mo aba ya no wana omo sika no ne yebo a wona ye na hiafo do bi amoye ayete bia emu adene abra ahum kese ne boy no se ye boat nyina sei kubeni nyina ebubu bibia sei aye bisi basa eno memo adene ma amanfo se on betumi ahye obra na asafo obra ni da so ayira no ni parodo no a aye wana dwene se omani da so bayira made o man kasape de so wonyina de wonoro ato wanyankopon so eno memo adene fuse sabre no na menyim me papa bubu mfie nkron afi ya ka kyerɛ sɛ free and fee abusha isuo ne mpempenso
awasoro na nsuo na yiri dodo. Ɛyɛ paa so obi abɛboa yɛn na ɛyɛ Awurade. Yɛn da so ne sɛ wɔbɛtenetene na wɔrenya yɛn no. Saa hwe yɛhunu no na emu adene. Ɛno ma mo yɛ dene maa yi. Ɛwɛsɛ na me ne me ba no ɛne wo ho wadi dɛm na so meda wo Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa ka mmoa. Afiri sɛ anka yɛntumi nyinaa no. Ayɛ me ba na afei nsuo ni mu dɔ. Yɛbɔ mpa yɛfrɛ wo Nyankopɔn ɛsrɛ no hɔ mmoa. Ɛho bɔɔ yɛn. Wo Nyankopɔn wɔ yɛn adwene mu. Ɛwɔ sɛ yɛgyina pintin na yɛtumi agye yɛn nkwa. Every good deed, however simple, means relief. Na Especially to those who need it the most. I can get the above 1 hour we hear him. The Members Church of God International. Papa yodi ye nimu bra kwa ye di bejai everse. Emo aye de bua nkrofo ye mbotaye no ba ko ntia ye da so te ase. Aya mo akese ma ye. Na ye da wo Nyankopon ase. Se mobu mo ani hwe ye ntebea ye wo mu wa hai. Bia ye bebre no atete ase. Na so mo aba beboa ye ne kuroi mo ya akonde ya wo Nyankopon de mo edi dwuma. Areza wo Nyankopon nim ne kuroi fa mu no eya meda mo nyina ase. Enkankan Awurade wo Nyankopon mo wane na ho mobrom. Ye nsa kamwa eye mo apese. Ɛdonti na meda Awurade ase na nyamu Awurade a ɔma yɛn de hia yɛn. Meda wo Nyankopɔn ase abusɛ ma ba yɛ yɛn mmoa. Na yɛso yɛda MCGI ase. Yɛda mo ase sɛ mabɛboa yɛn ni da so ne sɛ mosane ba mbɛboa nipa bebree. Aduane a mode brɛ yɛn no Ababa mayen kom so wate. Dedi kan beda wo Nyankopon ase. Sɛ wode mo anam so ma ababa duru bia ye hai. Asedanka wo Nyankopon. Abusa yensa kamwa. Ɛwom sɛ ye no manketo de ne so ade wo hia ne sɛ firi wo Nyankopon. Te sɛ wo Nyankopon de mo di dwuma sɛ. Akonde a wabeduru ye no kurum ha. Aseda pepem ka Awurade. Awurade yɛda wase. If God accepts us, He will use us for His purpose. Sɛ wo Nyankopon All good works. ɛdɔ yɛn a ɔde yɛn bɛdi dwuma ma n'anwuma pa. You are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation. God's Ahene asafo kuo, ɔman kronkron. Ɔman a wɔyɛ wo Nyankopon ade sononko sɛ pompae de ɔfrɛ mu firi sumu ba ne ha na yɛ nwanwa mu no ayɛ yie ntwere. Wo Nyankopon ara ne mamfo a wɔbɔ nnwuma pa ho modene. Na papa yo de pae wo Nyankopon a ɔfrɛ yɛn animuonyam aka. Na papa yo wo Nyankopon ne mamfo mu. Ɔman a wɔyɛ wo Nyankopon ara ne man. Ɔman a wɔso Nyankopon animuonyam ne di. Arasa yɛ wo Nyankopon ɛna ɔde wɔn edi dwuma ma nnwuma pa. All glory and honor. And monyam ne ayeyi ye wo Nyankopon de ada.
Thank you.
Ang pag-ibig at kapayapaan po ng Diyos ang manatili sa atin, mga kapatid. Bago po tayo muling dumako sa ating pag-aaral ng doktrina ng ating Panginoon, muli tayong magtatagubilin. Anuanom asomdwoe ɔdɔ afiri Nyankopɔn ɛnka yɛn nyinaa na ansa ne yɛbɛhyɛ aseɛ ne yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ. Momma yɛn nyinaa yɛnto yɛn ho nsi hɔ. Yɛto nsa afrɛ yɛn ahɔhoɔ sɛ mommɛka yɛn ho abere a yɛrebɔ aseda mpaeɛ ama wɔ Nyankopɔn ahyerɛ n'anim adom. Momma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ nuanom. Yɛn Agya Twɛdiampɔn, awa wo dɔ ba korɔ no din mu. Agya, yɛda wo ase. W'akwannya pa foforɔ a wode ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atoa so asua wo nsɛm kronkron na wɔtene ne nsɛm. Agya, yɛda wo ase sɛ daa ne da nyinaa wodi yɛn anim kan ma yɛhunu wo nokorɛ. Daa ne da nyinaa wohunu yɛn mu biara mmɔbɔ. Wɔma yɛn akwanya sɛ yɛmfa mmɔ ɔbra foforɔ. Agya, yɛda wo ase sɛ yɛate wɔtene ne nsɛm ase abere a yɛgu so sua wɔ nsɛm kronkron na wɔ nkyerɛkyerɛ a yɛn nyinaa yɛabɔ mu ɛrekye. Yɛsrɛ wo sɛ tenetene yɛn na mo honhom kronkron so boa yɛn mu biara. Kae nuanom a wɔnom ɛretie wo mmara nsɛm yi, ma wɔnom nte wo pɛ kronkron ase, ma wɔnom akokoduro gyidie, ma yɛatumi agye wo nsɛm. Yɛn mpaebɔ ne sɛ abere a ɛhyɛ mu no, ma yɛn nyinaa yɛntumi mmom na yɛnsom wo wɔtene ne kwan so. Agya, yɛgyaa de nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wo sɛ ma honhom kronkron ntenetene yɛn na w'asomdwoe atena yɛn mu. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Sumatin po ang magandang gabi pong muli sa inyo. Onyankopɔn na sumdwie Dito po sa ɛnka yɛ Pilipinas nyinaa at anumang oras bio. Na ma mo nyinaa adwo afiri Philippines. Baabi biara a mote yɛn nka biara wɔ wiase afa na nyinaa. Na bio yɛda Awurade ase sɛ wama yɛn akwanya pa foforɔ te sei. Ɛnɛ da yi, yɛne yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International. Yɛn nyinaa yɛsane ɛreto nsa afrɛ mu bio wɔ dɔnhwere kakra yi mu abra yɛgu so esua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na Onyankopɔn ne mmoa ne nna hɔ mmɔborɔ. Yɛwɔ da ɛtɔ so ɛnwɔtwe mu. Ɛnɛ ukuo na yɛyɛ asɛm ti maako dunan ɛyɛ da maako dunan. Yɛwɔ yɛ da ɛtɔ so ɛnwɔtwe mu. Ɛno nti aka nna kakra bi na yɛwie yɛde sua no. Yerɛtoa nsa from sɛ mmɛka yɛn ho. Ɛma yɛnwie saa nna yi nyinaa ade sua. Ɛno nkyerɛ sɛ ɔwɔ asɛdeɛ bi sɛ kyenkyena a bɛba bɛka asafo yi ho. Ana yɛbɛyerew sɛ kyenkyena a bɛka asafo yi. Yɛkyerɛ mɔpɔ no sɛ yɛne mo bɛkyɛ yɛn gyidie. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛtumi asese na moakari ehunu asafo ko a yɛbɔ ho dawuro. Na yɛn ɛnam tenene a ɛwɔ twerɛsɛm kronkron no mu nkyerɛkyerɛ mu so ɛna nwummere yi anaasɛ ne da yi abra yɛgu so yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm a yɛahyɛ aseɛ no yɛma mo brother Eli Soriano na ma mo nyinaa adwo akye anuanom sɛdeɛ mo kurom mmerɛtie biara nora yɛsua ayɔnkofa a Onyankopɔn ahyɛ yɛn ɛne sɛdeɛ ne yɛnyɔnko nipa bɛtena sɛ yɛ asafo ne mu anaasɛ asafo no abɔntene so. Na Onyankopɔn Mmara Nsɛm no sɛ yɛbɛyɛ obi biara papa ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ. Saa nsɛm yi a twerɛ nsɛm no ɛka akyerɛ yɛn sɛ yɛnyɛ nipa nyinaa papa no sɛdeɛ ɛnora yɛsuaeɛ no yɛn ɛso wɔ biara so yɛn atamfo no mokora ka ho na yɛne da soɔ no sɛ ɛmo ada hɔ ama mo sɛ nnɔkora asafo efiri Onyankopɔn no anaasɛ asafo no ɛnyɛ afoforɔ bɔne enkum ne nyɔnko nipa ɛntɛɛtɛ afoforɔ ɛnha afoforɔ na mmom enim sɛdeɛ ɛsɛ dɔ n'atamfo no mpo na sɛ kɔm de wɔ n'atamfo no mu a wɔma wɔn aduane di sɛ sukɔm de wɔn a wɔma wɔn nsuo nom sɛ ɔwɔ ahohiahia mu a n'ahokyerɛm no wɔ bisa a wɔboa no wɔpɛ bosea a yɛbɛfɛm wɔtamfo no bi. Ade yɛ di ho adanseɛ nie ne nyansasɛm a ɛwɔ mu wɔ nie na sɛ wo ne wɔtamfo mpo bɛtumi atena ase asomdwee mu a wɔn a wɔnyɛ wɔtamfo no bɛtumi ne wɔn atena ahotɔ ne wɔdɔm bebree. Wɔn a wɔnyɛ wɔtamfo no te sɛ wo yere, abusuafoɔ, wo nuanom, w'awofoɔ, wo kunu, w'asewnom wɔbɛtumi ayɛ wɔn nyinaa papa. Ɛfiri sɛ sɛ yɛsua sɛ yɛbɛyɛ yɛn atamfo no mpo papa a ne titiriw ne yɛbɛtumi nso ayɛ nipa a wɔnyɛ yɛn atamfo no nso papa bebree. Nyansasɛm a ɛwɔ mu hɔ ne sɛ na sɛ yɛbɛtumi ayɛ obi papa a obi a ɔyɛ wo bɔne sɛ wobɛtumi ayɛ ne papa a deɛ nkyɛ ɔyɛ w'atamfo ne sɛ ɔyɛ wo bɔne ɔmpɛ wo yie na sɛ ne nyinaa akyiri no watumi ayɛ ne papa na sɛ wotumi yɛ ne papa a na nka mpɛ sɛ nipa a wɔnya wo bɔne bia na wontumi anya wɔn papa. Ɛna yɛbɛtoa yɛasɛm tie ɛfa yɛn so. Yɛwɔ asɛdeɛ wɔ Nyankopɔn anim sɛ yɛbɛyɛ obi biara papa. Sɛdeɛ ɛnora yɛkenkan yɛ no ɛyɛ anuanom a ɛwɔ asafo no mu anaasɛ wɔn a ɛpɛ sɛ bɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu no asɛdeɛ sɛ wɔbɛyɛ nipa nyinaa papa, wɔbɛyɛ wɔn atamfo no mpo papa. Ɛdeɛ ne yɛ asɛdeɛ anuanom. Mesrɛ mo montie Filipifoɔ nwoma 2:10 kɔpem 16.
na moayɛ nipa a asɛm inni wɔn ho wɔn a wɔkron wɔn a wɔyɛ kron Nyankopɔn ne ma nkekanyɛ inni wɔn ho wɔnɛ ɛma abusua a wɔakontɔn na wɔkye a mohyerɛ wɔn mu sɛ akanea wɔ wiase. Twerɛnsɛm no ka sɛ Nyankopɔn nkoa a ɛwɔ nokora asafo ne mu no na moayɛ nipa a asɛm inni wɔn ho a wɔyɛ kron Nyankopɔn ɛma a nkekanyɛ inni wɔn ho wɔ ɛnɛ ɛma abusua a wɔakontɔn na wɔakye a mohyerɛ wɔn mu sɛ akanea wɔ wiase. Ɛno nti sɛ yɛyɛ kanea deɛ a ɛne ɛni kwan sɛ yɛsa anaasɛ yɛne kanea dum ɛwɔ sɛ yɛtoa so ɛhyerɛn na wɔkwan yɛfa so ɛhyerɛn wɔ nipa a wɔnni han mu no wɔatwerɛ wɔn nkyɛmu 16 yɛntoa so sɛ mokura nkwa asɛm no mu yie sɛ mokura nkwa asɛm no mu yie yɛnabrabɔ ɛbɛtumi akasa yɛnabrabɔ bɛtumi aka nneɛma bebree Momma yɛmfa nhyɛ yɛ tirim yɛnabrabɔ kwan yɛfa so bɔ yɛn bra ɛtumi kasa sɛdeɛ ka no brɛfo kasa mu no ɛne yɛyɛ kasa pii sene nsɛnka yɛnabrabɔ yɛne nkutahudi a awɔ yɛne afoforo ntam papayɔ ayemuye abadayɛ ma yɛnyɔnko nipa no ɛka Nyankopɔn nsɛm ɛyɛ nkwa asɛm no kyerɛ nipa yɛnabrabɔ ɛbɛtumi aka ɛnepa ɛbɛtumi ama yɛn han ɛbɛtumi ahyerɛn wɔ nipa ɛte som mu yɛn ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ yɛn ne yɛ n'asɛdeɛ anuanom abra yɛn nipa nyinaa ɛtena asomdwie mu no wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ yɛnyɛ sɛ han ade nti na wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ yɛyɛ sɛ akanea mɔde mfato ho baabi a nnipa nyinaa firi ne wɔdɔ firi ade ntira yɛn kenkan Petro ngoma di kan ti mienu nkyemu 12 1 Peter 2:12 na momma brapa amanaman mu na deɛ wodi mo ho nsekuro wɔ mu sɛ enebɔneyɛfoɔ no wɔhwɛ mo ne yɛ pa no a wɔahyɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam ensrada no wɔnam mo ne yɛ pa so wɔbɛnam yɛn suban pa a yɛwɔ no nipa ntemu so mpo sɛ nipa ka yɛn ho nsɛmmɔne koraa no a suban pa na wɔne yɛ pa a wɔn mo bɛhwɛ nti wɔn bɛhyɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam ensrada no anuanom wahuno yɛwɔ nipa bebree no ana wɔ hɔ a wɔmpɛ ma asɛm wɔn mo tane me wɔn mo ka me ho nsɛmmɔne nanso ɛnɛ wɔn mo dodoɔ no aba abɛyɛ anuanom wɔ asafo ne mu wɔn mo dodoɔ no ate aseɛ wɔn mo abɛsua Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ ate aseɛ ɛsiane nsakyerɛeɛ anaasɛ nsesaeɛ a wɔn hunu no anuanom mu mekae ɔbarima bi ohunahuna ne yere ka sɛ sɛ ɔbɛka asafo yi ho a obɛgyaa no ɔsɛ kɔna kɔdi wo sɔre ano akyi da so abra wo hunu sɛ ne yere asesa no ɛna kakra akyiri na mena mebaa bi na mpofiri mu no obi bɛyɛ ma wa tu na ne yere gyina ne nkyɛn ɔka sɛ brother Eli mesrɛ wo fa kyɛ me na mebisa ne sɛ deɛ na wayɛ ase aka kakra ma me kum me yere efre sɛ na mempɛ w'asɛm
na so mehunu nsakyerɛeɛ kɛseɛ a ɛda adi wɔ ne mu no. Wasesa waba bɛsrɛ me hɔ bɔne fakyɛ na menim deɛ nkyɛ mebu afu abra a wonyɛ me hwee. Ɛbosana na abusuafoɔ egu me ho finti ne bu fu me. Nanso na wonya emmetie nkyerɛkyerɛ ne yɛ nanso na ne yere ɛyɛ wonua wɔ asafo ni mu ɛnam ne yere so ama wokunu akoma mu abue. Ɛno ne ade a twerɛ kronkron ne ka no wɔ Petro ngoma di kan timi ensanche mu baako 1 Peter 3:1. Saara na mo eyerenom bomra mo ho ase ema mo ara mo kununom. Na se binum antie asɛm no nso a wafa eyerenom abrabɔ a asɛm inni ho so anya wɔn. Na empo wɔn a wonni Nyankopɔn asɛm so wɔ no wɔnam ɔyerenom abrabɔ so anya wɔn. Wɔyerenom a wɔyɛ nnuanom wɔ asafo ni mu ɛyɛ asɛm korɔ no na Petro ɛkaeɛ. Na sɛ empo wɔka mo ho nsammɔne koraa no a wɔnam mo ne yɛyɛ pa so ɔbɛnam mo ne yɛyɛ pa a wohu no so ahyɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam nsrada no. Monim deɛ nti a wɔ Nyankopɔn ɛmaa yɛ na sɛdeɛ sɛ yɛnyɛ wiase han anaa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a enipa bɛsua sɛ yɛwɔ nokore Nyankopɔn bi wɔ hɔ. Ɛfiri sɛ nokore Nyankopɔn no ɔda adi wɔ enipa a wɔnom agye no abrabɔ mu. Wɔ Nyankopɔn wɔyɛ tumi a ɛbɛtumi adi hene wɔ nipa abrabɔ mu. Ne dɔ ne han ne nipa bɛtumi ada adi wɔ yɛn mu. Na wɔhwɛ mo ne yɛyɛ pa no a na sɛ wɔhwɛ mo ne yɛyɛ pa no a wɔahyɛ wɔ Nyankopɔn anim onyam nsrada no. Nyankopɔn asɛm ne sɛ enipa bɛhyɛ wɔ Nyankopɔn anim onyam esiane yɛn suban papa nti. Esiane yɛn ne yɛyɛ pa nti. Yɛn ne yɛyɛ pa no yɛn nnwuma pa no ɛbɛyɛ sɛ kanea ama enipa. Bɔma yɛn kenkan Matthew 5:14-15. Matthew ngoma etinum ɛnkyɛmu 14-16. Mo ne wiase han kura ɛda bepɔ soɔ ntumi nhunta. Na wɔnsɔ kanea ɛmfa ɛnhyɛ kodoɔ ase. Na mmom wɔde si kanea dua so. Na ahyerɛn ama wɔn a wɔwɔ ɛdan no mu nyinaa. Ne saa enti mama mo kanea ɛnhyerɛn enipa anim. Na wahunu mo ne yɛyɛ pa. Na wahyɛ mo agya a ɔwɔ soro no anim wɔ nyam. Awurade Yesu Kristo ne nsɛm a wɔkan na ɛfɛ dodo. Asɛm mama mo kanea ɛnhyerɛn enipa anim. Ɔkwan bɛn so. Na wohunu mo ne yɛyɛ pa na wahyɛ wɔ Nyankopɔn anam wɔagya ɔwɔ soro no anim wɔ nyam. Na so binom deɛ ɛdeɛ na ato wɔn sene sanka nipa ɛbɛhwɛ wɔn ahyɛ agya no anim wɔ nyam no. Ama afoforo po kɔn no wɔ Nyankopɔn esiane nsɔre ahodoɔ bebree. Suban bɔne nti obi wɔ pampanga ɛka so mo nyinaa mo ɛpɛ. Wɔn nyinaa ɛpɛ. Wɔn nyinaa de korɔ no a. Na ɛbra me hyɛ aseɛ sɛ meka nsɛmpa no wɔ pampanga no. Saa na wɔn kan wɔn nyinaa mo yɛ ɛpɛ. Wɔn nyinaa saa sika no ɔno nso ba bɛhwehwɛ. Ɛfiri sɛ wɔka sɛ wɔyɛ asɔre kɔfoɔ nanso wɔn suban nyɛ papa. Wɔyɛ asɔre kɔfoɔ nanso wɔkunkum wɔn yɔnko nipa ɛtɛɛtɛɛ wɔn yɔnko nipa ɛhyɛ wɔn yaw. Wɔn mo firi sɛ nsɔre nyinaa te saa. Nti sene sanka wɔn bɛhyɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam no. Wɔn egu ne ho fi. Anuanom yɛ asɛdeɛ ne sɛ ɛbɛnam yɛn so. Ɛbɛnam
yenwuma pa wo hunu so ahye wo Nyankopɔn animonyam na sɛ yɛde Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ nyinaa bɛyɛ adwuma a yɛbɛyɛ papa wɔanom bɛhwɛ mo agya ɔwɔ soro no animonyam yɛn ne yɛsɛdeɛ ɛno nti momma yɛmmɔ yɛn ho mmɔdene na yɛsese yɛn ho hwɛ mpo anuanom a ɛwɔ asafo no mu dada koraa momma yɛsese yɛn ho hwɛ ɛnam onwuma pa so ma nkurɔfoɔ hyɛ wɔ Nyankopɔn animonyam anaa sɛ wo nti ɛna yɛdi wɔ Nyankopɔn atem ɛka bususɛm tie wɔ Nyankopɔn anaa montie Romafoɔ nwoma etie aduonu mmienu ntwom aduonu mmiɛnsa kɔpem aduonu nan Romans 2:23-24 wa wo ho mmara mu no ɛnyɛ nam na wo nam mmarato so de Nyankopɔn anim twitwiri fam anaa na munti wɔsɛe Nyankopɔn din amanaman mu sɛdeɛ watwere no ɛsɛ wa wo ho mmara mu no ɛnyɛ nam na wo nam mmarato so de Nyankopɔn anim twitwiri fam anaa monti wɔsɛe Nyankopɔn din Nyankopɔn mmara nsɛm a mobusu nti wɔsɛe wɔ Nyankopɔn din ka bususɛm tie wɔ Nyankopɔn wɔ amanaman mu ana wɔn a wɔnye wɔ Nyankopɔn enie mu ɔmɛka sɛ ɔmenim wɔn so ban enim wɔ ɛno nti na me deɛ mese me nkɔka wɔn ho no ɛfiri sɛ wode mmara no hoahoa ho sɛ wo na woyɛ nokora asafo wo na wofiri wɔ Nyankopɔn wo nko a na wobɛnya nkwa nsɔre foforɔ deɛ Nyankopɔn nye wɔn mo nkwa ɛdeɛ ne Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔ sɛ yɛbɛpo wɔn anata bi na kɔ asɛm a wɔ mu wɔn sɛ ɛwɔ sɛ yɛdɔ nipa nyinaa ne yɛda yɛmuyɛ adi kyerɛ wɔn ɛni kwan sɛ wopo wɔn anaasɛ ɛni kwan sɛ wobu wɔn fɔ ka sɛ wɔn deɛ wɔn bɛhye yɛbɛto wɔn mo atwene wɔ gya tadeɛ mu daabi na mmom twerɛ kronkron no sɛ monnɔ wɔn momma wɔn aduane nni ɛni kwan sɛ mopo wɔn yɛde deɛ twerɛ kronkron no ɛka no nti asafo no mu no wɔn a wɔnyɛ setie no mɛka yɛn no mu akyerɛ mo pɛmpɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mommere ɛne mo nyamesom ɛnyɛ kwa na sɛ wɔyɛ w'adwene sɛ ɔbɛba asafo yi mu bi na wɔmma mɛyɛ onyɔnko nipa papa a mɛsrɛ wo ɛha ho kora mma ɛha ho mɛka asafo ne ho ade ntira yɛbɛpamo pamo ne yɛbɛpamo ɛfiri sɛ yɛatwerɛ no twerɛ kronkron ne mu sɛ wɔmpɛ sɛ wobɛyɛ setie ma Nyankopɔn ne mmara nsɛm a nokora asafo ne mu no wɔ Nyankopɔn ahyɛ sɛ yɛmpamo nipa wɔte saa yɛnkenkan 1 Corinthians 5:11 na afei matwerɛ mo sɛ wobi a wɔfrɛ no onua yɛ udwamamfoɔ ana wonibrɛfoɔ ana ɔbosomsomni ana ntɔkwapɛfoɔ ana sabɔfoɔ ana omimfoɔ a mone no emmɔ saa wɔ nipa no mone no indidi impo yɛntoa so na ɛfa me ho bɛn na merebu wɔn a wɔmfra mo mu no nso bi atɛn ɛnyɛ wɔn a wɔfra mo mu no na bubu wɔn atɛn na wɔn a wɔmfra mo mu no wɔ Nyankopɔn bebu wɔn atɛn monye deɛ ɔyɛ ɔbɔnefoɔ no mfiri mo mu enti asafo no yɛahyɛ sɛ yɛnyi saa ɔbɔnefoɔ no mfiri yɛn mu adwamammɔfoɔ amimfoɔ abosomsomfoɔ akwawensafoɔ nsɔre foforɔ mu no yɛma ho kwan yɛma adwamammɔ ho kwan awaresɛyɛ yɛma ho kwan nsɔre foforɔ mu no yɛfoa wɔn so saa ara nso na abosomsom ne nsanom nso tie mpo asɔfoɔ no wɔn mo nsa wɔne wɔn asafo ma ne boro wɔn mo yɛ mimfoɔ wɔn mo tete afoforo wɔn ɛha wɔn nyɔnko nipa tete wɔn hyɛ wɔn yaw hyɛ wɔn ahometeye na asafo a wokɔ no te saa mfa ho nkɔbɔ wɔn koraa osika ɛna wɔde ma wɔsɔfo no ma na di yie na wɔde adaadaa nipa bebree wɔasɛ osika kwa na sɛ wankɔka wɔn ho koraa nka wɔ Nyankopɔn bi hunu wɔn mmɔbɔ nsɔre a wɔn mo yɛ nneɛma bɔne wankɔka wɔn ho a
ebi kura nka Nyankopɔn behunu mo ba agye wo nkwa adentira eversade a wo mo ye nyina ya bone fosem eni kwan se yekoka asafo a wanom ye bone ho abre nyina wanom aboa pakasafa wo Nyankopɔn ho wonya atwemu na so mo ye awudifo ye kenkan tito ngumati ba ko nchemu dunsia Titus 1:16 wakase wonim wo Nyankopɔn da so wode wonwuma pono wɔyɛ akyiwade yɛfoɔ ne asoɔdenfoɔ na wɔmfra emma adwuma pa biara anote wɔnom ka sɛ wɔnim wɔ Nyankopɔn da so wɔnom de wɔnwuma pono yɛnte bia mu deɛ yɛna sɛde a yɛwɔ no wɔ Nyankopɔn mu ne sɛ yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa ɛma yɛnho wɔ bibiara wore na sɛ betumi ama yɛnatamfo no mpo aduane anase nsua nom a ma wɔnom aduane ni ma wɔnom nsuo nom sɛde wɔ Nyankopɔn ɛsie wɔn a wɔfam wɔ hɔ adeɛ no ma wɔn wɔn a wɔpɛ sɛ ɔbɔ hɔ bosia no fam wɔn yɛn ne Nyankopɔn a ɔyɛ nokoro Nyankopɔn no Mmara Nsɛm nokoro Nyankopɔn no nyɛ wudifoɔ wɔ asafo ni mu na sɛ wo no bɛba asafo yi mu na wo mpɛ sɛ wɔbɛyɛ papa na mo bɛyɛ odwamammɔfoɔ ntɔkwapafoɔ ɔbosomsomni ana omimfuo oniberefuo sabofuo omimfuo mone no emmo saa wonipa no mone no enidi yene ne yaka akira asafo no na fa me ho ben na merebu wona won from mu no enso aten bi enye wona wo from mu no na bobu wona ten wona won from mu no wo Nyankopon bebu wona ten monye di oyo bonefo ne mfiri mu bebisa se ade na ye pamo benu mu fra asafo ni mu eye wo Nyankopon ne Mmara Nsɛm awraho se me wo mu ne se Catholic asafo ne mu no omo mfa nya adwuma wo obesore atie pope ne nkwa ne be pamo wo fra asafo ni mu eno ne opamo amenim Awurade Martin Luther kaseti ya pope ne ma ye pamo no enti mfirinhia hanum akiri ana Martin Luther ate Protestant som mfirinhia hanum akiri wono no wo sha ase Lutheran na wɔyɛ Catholic sɔfoɔ na so asafo ma no de yɛmpamo wɔnom yɛmpamo emu adwamammɔfoɔ yɛmpamo emu aniberefoɔ yɛmpamo emu abosomsomfoɔ yɛmpamo wɔn a wɔyɛ ntɔkwapafoɔ memufoɔ akwarensafoɔ no yɛmpamo wɔnom mo ne wɔn enidi adentira mama yɛnkenkan 1 Corinthians 15:33 Momma wɔn na adamo fekuo bone sɛ wɔ brapa nyanko bone sɛ wɔ brapa botayentia wɔ Nyankopɔn ahye sɛ yenyi nipa bonefoɔ emfiri asafo ni asafo ma wɔn mo mpɛse wɔ bɛyɛ papa na bone nko na wodie no Nyankopɔn ahye sɛ yenyi wɔn mo free mu wɔn sɛ obrapa asɛ ntosi akoto ntosi bebre gu kɛntɛn mu na sɛ proye wɔ mu no wanyi proye no wamfiri mu a ntosi aka no so bɛporo saa na teye anonti ena yahye yen se yenyi abonefoɔ no emfiri mu no kura asafo ne mu de yahye yen se yempam won da ben ye bepam won tito ngoma etim yen sanchemudu Titus 3:10 onipa wodem paapaa mu ba a wakasa kyerɛ no preko ne nimpire no no pa no enuanom yemu da hɔ pefe yen Nyankopɔn asɛm yen ɛwɔtwerɛ kronkron ne mu wonipa wɔn pɛso obedi Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm so wonipa wɔde mpaapaa mu ba wakasa kyɛ ne preko na ne mpire no suwa wontie no pono everse de de kan wa ma na kwan wasen aye bio on pɛso wɔbɛsesa yɛhyɛ Nyankopɔn sɛ mpakani ne sɛ pa no tito wɔyɛ Nyankopɔn sɛ mpakani na sɛ wobi wɔ asafo ni mu na sɛ wɔno wɔn pɛsɛ yɛntenetene no emfiri na kwan mɔne so wadi kan yɛtu ne fo de di kan yɛtɔ so mienu watu ne fo na so wontie a bompo no mede me wogidie pa sɛ nsɔre foforo no yɛ nkyerɛkyerɛ ɛno nti na asafo ma no ɔkɔ asɔre ba bɛboro wɔbɔ wɔn yerenom wɔn kunu no matrimɔdene wɔbɔ adwaman wɔpo wɔn abusua wɔtɛɛtɛɛ wɔn ma eversa asɔfoɔ no ama ho kwan sɛ wɔnyɛ saa yɛmpamo wɔn na so ha yi die yɛmmafoa saa suban ne so agye sɛ yɛnim si yɛnim nko ade betu asan na bɛpamo
ɛyade a wohia wɔ asafo ni mu ɛwɔ sɛ yɛbɛka wɔn ho asɛm ɛwɔ sɛ yɛbɛka ɛfiri sɛ yɛama mɛka deɛ a ɛne na yɛnim yɛntumi mpamo wɔ ni no na sɛ wɔnya bɛka wɔn ho asɛm ana yɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mo yɛ biribi bɔne bi saa na yɛtu wɔn mo fo yɛtu ne fo a deɛ di kan yɛtu ne fo bio yɛtɔ so mmienu yɛtu ne fo na so wɔ sɛ wɔnsakyerɛ a yɛbɛpamo no agye sɛ bi a yɛnim na yɛnim nko adeɛ a yɛmfoa wɔn so anyɛ saa asafo mu no nyinaa bɛsɛe na sɛ binom hunu sɛ wodi awu na yɛmpamo wɔ awudifo bebree no abɛba asafo ni mu ɛno nti na tete Akristofoɔ wɔdi kan mu no enyuma bɔne no nyinaa na yɛkyiri Mmara Nsɛm no sɛ yɛbɛyɛ papa yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nipa na yɛadɔ nipa nyinaa wɔtamfo kora ka ho ehia sɛ saa nkyerɛkyerɛ yi edi hene ɛwɔ anuanom wɔ asafo ni mu na ɛmfasoɔ bɛn anaasɛ nsunsuansoɔ bɛn na sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ setie ma wɔ Nyankopɔn a ɛde bɛba wɔn a wɔmpɛ sɛ obɛdi so no bɛpam wɔn yɛbɛyi wɔn afiri wɔn mu nti ha yi no wɔyɛ obi a wɔnom nnubɔne a yɛbɛpam yɛmfoa saa nipa no so yɛmfa wɔ bi aso sɛ wɔnyɛ bɔne wɔ ha twerɛ kronkron no sɛ ehia sɛ yɛkora saa ne ma bɔ ho ban yɛpam abɔnefoɔ asɔfoɔ abɔnefoɔ mpo asafo ne mu mpenifoɔ asafo ne mu mpenifoɔ te sɛ KNPs ɔmo yɛ cardinals ɔmo different te sɛ cardinal ɔmo yɛ asɔfoɔ mpenifoɔ betumi afa ne sɛ asɔfo peni cardinal cardinal Dani cardinal Ephraim yɛnum ne asɔfoɔ mpenifoɔ wɔ asafo ne mu nanso sɛ wɔn mo ani Nyankopɔn mmara nsɛm so a ɛbɛpam wɔn na sɛ wɔn mo ani so a anuanom ɛwɔ sɛ yɛsetie ma saa mmara nsɛm ana mpo asafo ne mu no sɛ wɔsɛmpakani no ana wodikanfoɔ no ɛna ɛyɛ bɔne a momma wɔ Nyankopɔn ne mpa sɛ mohunu sɛ mosɔfoɔ ɛdaadaa mo a momma wɔ Nyankopɔn mpa yɛ no wɔ mpam no yɛne deɛ wɔ Nyankopɔn ka kyerɛ Israel yɛne wɔka kyerɛ wɔyɛ na sɔfoɔ wɔ mu ni nokora no wɔka sɛ meyi me nwan afiri mu nsɛm Nyankopɔn na ɔseɛ momma yɛn kenkan Ezekiel ngomatie ɛde asana nkyɛmu do Ezekiel 34 verse 10 sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ me ne nwanhwɛfoɔ no anya na mabisa me nwan no wɔn nsɛm na mama wagyae nwanhwɛ adwuma no yɛ na nwanhwɛfoɔ no ayɛ ne wɔn ho bio na magye me nwan afiri wɔn anumu na wɔanya wɔn aduane bio mahuno asɔfoɔ abɔnefoɔ diifoɔ abɔnefoɔ no wɔn ɛwe nwan ne nam wɔwe deɛ wadɔre sradeɛ no nanso mo nyane nwankuo no Onyankopɔn ka kyerɛ asɔfoɔ abɔnefoɔ wɔ Israel Ezekiel 34 verse 2 wonipa ba hyɛ nkɔm tia Israel nwanhwɛfoɔ hyɛ nkɔm na ka kyerɛ wɔn nwanhwɛfoɔ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie munue Israel nwanhwɛfoɔ a wɔyɛ ne wɔn ho no ɛnyɛ nwan na nwanhwɛfoɔ yɛ ne wɔn na wɔ sɛ moyɛ ne nwan na so Israelfoɔ no deɛ wɔn mo yɛ ne wɔn ho wɔn mo anhwɛ nwan ne so nti Onyankopɔn sɛ magye me nwan afiri wɔn nsɛm na mo anwe wɔn nam bio na mo anwe wɔn sɛ aduane ɛno nti nokora Nyankopɔn asafo ne mu wɔn no momma yɛ nsuro mpo wɔn a wɔdi mu anim kan sɛ wɔyɛ nneɛma bɔne a wɔdaadaa mo na wɔfa mo so akwanya a momma wɔ Nyankopɔn mpaeɛ na wɔnyi mo mfiri wɔn nsɛm na sɛ mete saa momma mpaeɛ na wɔ Nyankopɔn enyi mo mfiri me nsɛm wɔ Nyankopɔn mmere sɛ wɔbɛtumi ayi mo afiri ɔsɔfoɔ a ɔde ɔsɛeɛ bɛbrɛ Nyankopɔn ne mamfoɔ mapa te sɛ Israelfoɔ ampa sɛ ne wɔfiri Nyankopɔn na so ebeduru mmere bi wɔn asɔfoɔ no mpo ne wɔn ahemfo ɛbɛyɛ nneɛma bɔne
Onyankopɔn gye ne manfoɔ firi wɔn nsam. Onyankopɔn yi Israelfoɔ ne firi wɔn nsam. Ɔma Babylon hene ɛbɛfa Israelfoɔ kɔe. Babylon hene bɛfa Israelfoɔ kɔe. Ɛde wɔn kɔ Babylon kɔyɛ wɔn nkoa. Onyankopɔn ayi wɔn firi enyanhwɛfoɔ no nsam ahemfa wɔdaadaa wɔn abrɛ so. Adeɛ a mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ asɔre bi odikanfoɔ tirimɔdenfoɔ ɛna ebedi wɔn so a wode ɛhwɛ o ate sɛ wɔsɔfo bi apam wɔn a ne maame wankasa wo nua no apam wɔn afiri wo fie ɛtɛɛtɛ wɔn na sɛ wɔn maame bɛba abɔntene abɛka nsɛm bi sɛ yɛkyerɛ sɛ wɔn maame no so deɛ ne ba no bɛtumi ayɛ. Momma yɛnkenkan babu sɛmɛti dunkron kyɛmaduonu nsia Proverbs 19:26. Deɛ wɔbɔ n'agya atirimɔden na wɔpam ne nano yɛ aniwuo ne ahohoraba. Momma yɛnsa mmɔtwerɛ nsɛm no so bio brother Daniel. Deɛ ɔbɔ n'agya atirimɔden na wɔpam ne nano yɛ aniwuo ne ahohoraba. Momma yɛnkenkan na brɔfo kasa mu. Deɛ wɔpam deɛ ɔbɔ n'agya atirimɔden na wɔpɔ ne na no yɛ aniwuo ne ahohoraba. Ɛfiri sɛ wɔne wɔn anyɛ baako wɔn mfomsoɔ mu a wɔnkwa da ehu mu. Yɛne no kora asafo a wɔde bɛhoahoa ho ana wɔwɔ nyɔnko nipa anim. Asafo yi na wɔde ho bɛkɔ akɔbɔ bata. Onyankopɔn sɛ deɛ ɔbɔ n'agya atirimɔden na wɔpam ne na no yɛ aniwuo ne ahohoraba. Yɛkenka twerɛnsɛm foforo babusɛm eti aduonu ɛnkyɛmu aduonu. Deɛ wɔdome n'agya ne ne na no ne kanea bɛdum esum kabii mu. Proverbs 20:20. Deɛ wɔdome n'agya ne ne na no ne kanea bɛdum esum kabii mu. Ɛno nti esum kabii ɛna bɛduru yɛnka yɛnto nhyɛ wɔ biara so na mmom yɛde kyerɛkyerɛ mo Nyankopɔn mmara nsɛm mɛkyerɛ mo mfato ho sɛm a ɛwɔ nokore asafo a ɛwɔ twerɛ kronkron no nkyerɛkyerɛ mu. Nokore asafo a ɛwɔ twerɛ kronkron no mu no ɛnhyɛ ne nyɔnko nipa yaw ɛnhyɛ ne ahometeyɛ ɛntɛɛtɛɛ wɔn. Na sɛ yɛsɛ dɔ watamfo a ɛdeɛ kora na ɛbɛka w'adwene mu wakɔhyɛ wɔ maame no pa onuanom yaw wɔbɛhyɛ wɔn so. Saa suban fun wei ɛna ɛbɛda na deɛ kyerɛ nyɔnko nipa na Momma yɛnyɛ saa. Nokore asafo afiri wɔ Nyankopɔn mu deɛ yɛwɔ mmara nsɛm bi wɔ hɔ no mɛfa wɔ pam ho. Mmara nsɛm a wɔ hɔ ne sɛ yɛnyɛ wɔ biara papa yɛbɛyɛ n'atamfo no mu mpo papa. Na momma yɛn kanea nhyeren ɛma yɛn ne yɛyɛ pa nhyeren. Eni kwan sɛ yɛyɛ nneɛma a yɛn niwudeɛ wɔ yɛn nyɔnko nipa anim. Afei sɛ yɛsua sɛ yɛbɛyɛ afoforo papa a mfaso pa bɛn na de bɛba. Sɛ yɛyɛ n'atamfo no papa a mfaso bɛn na de bɛba. Yɛyɛ yɛn mma yɛawofoɔ yɛabusuafoɔ yɛasewnom wɔn a ne wɔn tim potem yɛn nyɔnkofoɔ papa mfaso bɛn na de bɛba mu ntie. Proverbs 11:30. Ɔtene ne ni aba yɛn nkwadua na wɔnyansafoɔ deɛ wɔnya akra. Ɛno nti sɛ wɔyɛ ɔtene ne ni a wɔbɛtumi agye akra nkwa. Wɔbɛtumi asakyera w'asew nom wɔn nuanom wɔn ho kani nom wɔn namfo nom mpo wɔn a wɔne wɔn tim potemu wɔbɛtumi ayɛ wɔn papa. Deɛ wɔnya wɔ kra no yɛ onyansafoɔ. Na ɛyɛ ade kɛseɛ bɛn sɛ Onyankopɔn ahunu sɛ watumi agye wɔ kra bi nkwa ana watwe akra bi ama Onyankopɔn. Sɛ watwe akra ama Onyankopɔn na mfaso wɔ mu ne sɛn. Yɛn kenkan Yakobo ngoma eti num nkyɛmu dunkron kapoma aduonu James 5:19-20. Menuanom sɛ momo bi fum firi no kra ho na wobi dane no a mano hunu sɛ da wɔdane wɔde bɔne yɛni mfiri ne mfomo so kwan so wɔ no
bɛgye ne kra afiri owuo mu na wakata bɔne pii so. Enti emu da hɔ pefee. Obi biara wɔbɛma ne afiri no kra no ho no. Sɛ ɛyɛ no firi no kra no mu a, ma ne hunu sɛ deɛ ɔsesan wɔde bɔne ani firi ne mfomsoɔ kwan so wɔ no. Na ɔbɛyi na afiri ne bɔne mu no. Wakata bɔne pii so de adwene ho ɔbɛyɛ agye nkwa. Deɛ ɔsesan wɔde bɔne ani firi ne mfomsoɔ kwan so wɔ no. Abɛgye wɔ kra afiri owuo mu. Anaasɛ wɔsɛyie mu na wakata bɔne pii so. Ano nti ɔkra baako pɛmpo ho hia wɔ Nyankopɔn. Sɛ yɛ baako pɛ kra mpo ɛho hia wɔ Nyankopɔn. Yɛkenka Luka nwoma 15:17 mɛsɛ mo sɛ saa ara na anigye bɛba soro wɔde bɔneyɛni baako a wɔsakyera n'adwene ho sene enipa tenene ɛde ɔkronkron a ɛhia wɔn adwene sakyera. Monhwɛ sɛdeɛ Kristo de numere edi dwuma. Kwansene ɛda ntam wɔ no so. Nipa baako ne nipa ɛde ɔkronkron. Nipa baako ne nipa ɛde ɔkronkron hwɛ. Asɛmɛsɛ mo sɛ wɔne asafo no na ɛkasa tete mmere mu no. Asa saa ara na anigye bɛba soro. Onyankopɔn ani bɛgye. Abɔfo ani bɛgye. Nyankopɔn ɔba no ani bɛgye. Ɔde bɔneyɛni baako a wɔsakyera n'adwene ho. Sene enipa tenene ɛde ɔkron ɛnkron a ɛhia wɔ n'adwene sakyera. Abɛsɔ wɔ Nyankopɔn ani bebree. Anuanom deɛ mɛpɛ sɛ meka ne ha nyinaa ne sɛ amfato hu sɛ yɛn Brother Daniel, Sister Luz, me ankasa mu. Wɔn a yɛnim wɔn afiri mu na sɛ yɛnyɛ busudie biara a ɛne ɛwɔ Nyankopɔn ani bɛsɔ yɛn. Ani bɛgye. Ɛnyɔm ɛnwoma no Eti du nsia nkyemu mmiɛnsa sɛ na kronkron fa wɔ asase so deɛ wɔde ma hote fa wɔ so mani kra na sɛ yɛ ade kronkron yɛdi wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm so ɛnu sɛ deɛ sɛ dɔ yɛ nyɔnko nipa ɛtumi dɔ yɛ nuanom yɛ nyɔnko nipa wɔ Nyankopɔn ni bɛgye wo ho mfato ho sɛ meyɛ biribi saa wɔ Nyankopɔn ni bɛgye me ho hwɛ so na mɛde ma mo menka sɛ mete saa mfato ho sɛ wɔ nuaba Luz ɛyɛ de papa anabɔ kronkron bra amfato wɔ Nyankopɔn ni bɛgye ne ho na sɛ yɛmu nipa de ɔkronkron na ɛyɛ papa wɔ Nyankopɔn ani bɛgye yɛn ho na wɔ Nyankopɔn ani bɛgye ɔde bɔneyɛni baako wɔ sakyera n'adwene ho sene nipa tenene ɛde ɔkronkron yɛn twerɛ sonsoneɛ kɛseɛ dante mu bisɔ de numere edi dwuma nipa de ɔkronkron ne nipa baako ana nipa baako ne nipa de ɔkronkron yɛ kasa afa de yɛsɔ wɔ Nyankopɔn ani ho a abere nyinaa ana abere biara wɔde bɔneyɛni bi ɛbɛsakyera aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn no ɛnegye nipa de ɔkronkron de brɛ wɔ Nyankopɔn no ɛsɛ saa na ɛnegye bɛba wɔ soro ɔde bɔneyɛni baako wɔ sakyera n'adwene ho sene nipa tenene nti Nyankopɔn anigye yɛ kora yɛ de atoto nipa de ɔkronkron nipa tenene de ɔkronkron ne nipa na kane na wɔyɛ ɔbɔnefoɔ yɛ maasɛm onum nubɔne wudifoɔ na ne wasakyera n'adwene babɛhunu wɔ Nyankopɔn anigye anigye pii no abɛba wɔ soro sɛdeɛ twerɛ kronkron no seɛ sene saa nipa tenene de ɔkronkron yi a wɔn yɛ ade kronkron no wɔde bɔneyɛni a wasakyera n'adwene aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn ne ho hia wɔ Nyankopɔn ehia sɛ yɛyɛ enyimapa kyerɛ yɛn nyɔnko nipa sɛdeɛ yɛbɛyɛ yɛbɛtumi agye wɔn nkwa
na sɛ nipa baako pempo na bɛn ne papa no wasakyerɛ nyankopɔn ne bɛgye hwɛ bɛpɛsɛ mote ase sɛ de ɛno nti na mɛkyerɛ saa no mai ama mo ate ase bebree no mɛtwim ama mo ate ase sɛ wopɛ sɛ wo so wo nipa bi ani a wode ɛmfa to ho kɔtɔ ade a ne boɔ ɛde ne ma wo hiani wode ɛma no ataade a ne boɔ yɛ bi a 100 cedis anaasɛ bi a 50 cedis ohiani n'ani bɛgye sɛ bɛka sɛ me nso ne deɛ mahyɛ ataade a ne boɔ ɛde ne ɔbɛyɛ wawa atu mpo na so mfa to ho wode kɔma wo sikani ataade a ne boɔ ɛyɛ 3 million n'ani kura nhyɛ da nyɛ ho afiri so wisika ana wode kɔma na ataade a ne boɔ yɛ 20 million n'ani nyɛ ho afiri sɛ ɔwɔ bi na mo wode abusua bi a woni sika a wɔyɛ ahiafoɔ wode ɔpato watermelon baako na fa kɔma wɔn na ne bɛgye osikani wotɔ watermelon kaa ma ɛde kɔkyɛ na ne bukura bɛsi afu na ne nye ɔbɛka kyerɛ sɛ wode bɛgu ɛbɛpra sɛ kwam so wɔ sika wobɛtumi atɔ anuanom de mɛpɛ sɛ mɛtɔ ne sɛ de mɛpɛ sɛ mɛka ne sɛ wobɛtumi ama wo nyankopɔn ani agye abrɛ nyinaa wo nyankopɔn bɛkae yɛn sɛ yɛtumi ɛsakyerɛ ɔkra baako ɛma ne ba wo nyankopɔn nkyɛn a mfa to hu nipa yɛmfa ne sɛ nipa bɔnefoɔ bi wokunu sɛ wotumi sesa no a wo nyankopɔn ani bɛgye wo ho mfa to wo ba ɛyɛ nipa bɔnefoɔ onum no bɔne ɔyɛ no ma bɔne ahodoɔ bebree na sɛ wotumi sesa no a ɛne wo nyankopɔn ani bɛgye wo ho yɛwɔ sɔfoɔ bi a yɛasɔre mpanimfoɔ no baako kane na wɔnom ndobɔne ɛnɛ wasesa ababɛyɛ asɔre panimpo wɔ asafo ni mu wo nyankopɔn ani nye ne ho a nyankopɔn ani agye anuanom sɛ yɛ anuanom wɔ no kora asafo ni mu a na sɛ wotumi ma wɔ yere wo kunu ɛsakyerɛ a wo nyankopɔn ani bɛgye wo ho wo nyankopɔn ani bɛgye wo ho ɛno nti yɛn ne yɛsɛdeɛ yɛakyerɛkyerɛ no wɔ kwan bɛfa so na afoforo atena ne ayɛ wɔn mo papa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asesa wɔn Momma yɛnkenkan mabusɛm nwoma no ɛti dubaako nkyɛm aduasa ɔtene ne ni aba yɛ nkwadua na wɔnyansafoɔ deɛ onya wɔ kra deɛ wonya wɔ kra no ana deɛ ɔtwe ɔkra ma onyankopɔn no ɛyɛ onyansafoɔ wɔde monhwɛ nuanom a tetebere mu yɛkyerɛkyerɛ wɔn 1968 na meka asɛmpa no ɔbenangɔ no result anuanom a wɔn sesa yɛ wɔn nam nkyerɛkyerɛ no so sesa yɛ no wɔn aso aba bebree sane wɔn nnwuma panti wɔn anyɔnkofoɔ ma wɔn aso nom aba bɛyɛ anuanom wɔ asafo ni mu nti yɛwɔ anuanom bebree no ana wɔ asafo ni mu a ɛnyɛ adwuma yɛde bɛma wɔn nti na wɔn baayɛ o dabi ɛfisɛ ha yɛ mmɛkyekyɛ adwuma wɔ ha ɛni adwuma bi wɔ ha yɛabɛkyɛ bi ama ɛnyɛ sɛ bi yɛagye din wɔ aban mu dabi yɛnyɛ din bi wɔ aban mu yɛne tumi bi wɔ aban mu wɔmɛka asafo yɛn sɛ bi yɛwɔ sika nti nokora ne sɛ yɛne sika da so ade nti na asafo yi ɛnyini na wɔdɔɔso na yɛhyeta anuanom tumi atwe akrama wɔ nyankopɔn ɛsane enyuma pa wɔn da no de kyerɛ wɔn nyɔnko nipa nti nyankopɔn asɛm no yɛ nokore ase onyansafoɔ deɛ onya akra deɛ onya akra ma Awurade ne onyansafoɔ na sɛ yɛpɔ nipa baako pɛ ɛna wɔbɛsakyerɛ nokora no a onyankopɔn ne gye yɛ no ho ano nti sɛ yɛwɔ tirimɔpɔ bi sɛ yɛbɛka asafo yi ho a wɔma yɛ nyina yɛnyɛ papa sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi ama yɛn yere anaa yɛkunu asesa na wɔkunu dwamanfoɔ aba abɛyɛ nipa papa na wɔba nnwumabɔne ahyɛ ne ma aba abɛyɛ nipa papa na wɔanyɔnkofoɔ a wɔn mu afuo no wɔn nso abɛyɛ nipa papa yɛn ne wɔ nyankopɔn ne bɔhyɛ ɛwɔ Yeremia nwoma ti aduasa nkyɛmu dunkron Yeremia 30 verse 19 na wɔn mu na aseda nnwom ne agofoɔ ne bɛfiri na mɛma wɔdɔɔso
na wɔrenhyia na mɛhyɛ wɔn animuonyam na wɔrenyɛ ketewa na mɛhyɛ wɔn animuonyam na wɔrenhyia anuanom ahunu mɛhyɛ wɔn animuonyam wɔrenyɛ ketewa yɛnyɛ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ na mɛma wɔdɔɔso na wɔrenhyia mɛma wɔdɔɔso na wɔrenhyia nti asafo yi asonte nyinaa na enyine hyeta na ɛhyeta kama yɛ sɛ wiase afa na nyinaa nipa pii no wa na yɛde wɔn bɛka asafo no sɛ yɛwɔ Nyankopɔn bɔhyɛ wɔn mu na aseda befiri ne agofoɔ ene na mɛma wɔn adɔɔso na wɔrenhyia hwan na bɛma wɔn adɔɔso wɔ Nyankopɔn a ɛna yɛwɔ nsɔre bebree no wa na wɔ hɔ a wɔnam nipa kwan so na ɛdɔɔso wɔ yɛwɔ asɔre bi wɔ Binangona no Rizal yɛfrɛ no Iglesia Pamparara ɛwɔ Punta Kurodua mu yɛfrɛ no hyɛ Iglesia Pamparara adentira so wɔn bɛka asɛmpa no a na amaya no na wɔn asa wɔn nyinaa line na wɔn atoto nsa afrɛ mmeranteɛ sɛ wɔn mmra mmeyi yɛ mmaa no bi a mopɛ yɛbɛka kyerɛ mmeranteɛ no sɛ wɔn mmɛsɛ wɔn pɛ na afei wɔn abɛka asafo no ho yɛbinom mpo wɔ hɔ no mu a wɔn bɛhyɛ wɔn sɛ bɛma wɔ adwuma wɔbɛka asafo bɛma wɔ adwuma saa na wɔn yɛn ne kwan a wɔn fa so dɔɔso wɔ ebinom ka sɛ wɔbɛka yɛn ho a wɔyɛ oposini a wɔabɛyɛ aposifoɔ panin nti aposifoɔ pii no akɔka wɔn ho sɛ deɛ bɛyɛ a wɔbɛkɔ wɔn anim ɔkwan bɛn na wɔn fa so dɔɔso ɛnyɛ wɔ Nyankopɔn na ma wɔn dɔɔso wɔ na mmom wɔn atoro nkyerɛkyerɛ wɔn kyerɛkyerɛ no Momma yɛn kenkan yɛwɔ binom wɔ hɔ no wɔn nam ahɔhwie so adaada nkorɔfoɔ Petro ngoma ɛtɔ so mmienu etimienu nkyɛmu 19 2 Peter 2 verse 19 wɔhyɛ wɔn adehyiedie ho bɔ na wɔn ara deɛ wɔyɛ ɔporɔ nkoa ɛfiri sɛ deɛ adi wɔ bi so nkunim no ɛno na ɛyɛ no akoa now sɛ wɔnam Awurade ne wɔhyɛ wɔn adehyiedie ho bɔ wɔnam akɔnkɔnsɛm so ɔwɔtɛ ne Paul sɛ wɔnam ahɔhwie so ɛna dɔɔso na ɔkeka na akɔnkɔnsɛm ahwee ne mu na nam honam akɔnɔ mu de ahɔhwesɛm daadaa wɔn a wɔdwane free wɔn a wɔbɔɔ na adaa bra no mu nkyare ɔba wɔn mu abɛka sɛ ɔbɛka asafo yi ho a bɛma wɔ adwuma ayɛ bɛma wɔ dibere ɔmbɛka sɛ ɔbɛka yɛn ho a ɔbɛnya ɛma wɔmfa wɔn ho nka mmarima da nso wɔ soro ɔmo nam ahɔhwie so ɛna adaa so ɛna mɛ nipa bɛka wɔn asafo ho mɛka yɛn no makyerɛ mo bɛkyerɛkyerɛ mo Kristo nkyerɛkyerɛ 1 Timothy 3 verse 1 wɔtwerɛ kronkron no mu asɛ ɔhwɛfoɔ ani kwan sɛ wɔnya ne ho asɛm ka ɛyɛ nokwasɛm ɛsɛ sɛ ɔhwɛfoɔ wɔyɛ wɔyere baako kunu na sɛ deɛ sɛ ɔhwɛfoɔ no sɛ wɔnya ne ho asɛm bi nka wɔyɛ wɔyere baako kunu na ne so da hɔ wɔyere baako kunu nti sɛ wɔhwɛfoɔ bi aboaboa yere no bebree no mfiri Nyankopɔn wɔbɛsi dan no afiri wɔ Nyankopɔn abrade a wɔn yɛ ni twerɛ kronkron ne mu ɔsɔfoɔ deɛ wɔyere baako pɛ yaso ɛde na mepa akyere mebegu wɔn ho fi ana daabi na mmom sɛ mɛkyerɛkyerɛ mo nokore no sɛdeɛ bɛyɛ a monkonkohu no ama ne wɔ asɔfoɔ atorofoɔ nkyerɛkyerɛ mu ɛfiri sɛ nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu no ɛno na ɛwɔ sɛ yɛgyeɛ mɛde yɛn ɛtoto ho no mohunu nokore no monti wɔ sɛnkafoɔ nwoma eti nson nkyɛmu 27 Ecclesiastes 7:27 hwɛ yɛn na mahunu ɔsɛnkafoɔ no na ɔreseɛ mɛfa no maako na manya ho mmuayɛ awɔ sɛ wode biribi toto biribi ho na mohunu nokore no yɛakyerɛ sɛ yie wɔ Spanish ne Portuguese kasa mu
Momma yɛnkenkan. Hwɛ, yɛn na mahunu wɔsɛnkafo no na wɔresie. Mafa no maako de atoto ho na manya ho mmuaeɛ. Yɛde toto ho na yɛnya ho mmuaeɛ. Yɛhunu adeɛ baako adekode yɛ wɔ hɔ na wahunu ne yɛtene ne ne yɛ mfomsoɔ na wahunu ne yɛfiri wɔ Nyankopɔn. Wɔpɛ sɛ wahunu ne yɛfiri Nyankopɔn a fa toto ho. Anyɛ sɛ bɛto ahyɛ afoforo so anaasɛ nnipa bu bɛfu na mmom wode bɛtoto ho, wode biribi bɛtoto biribi ho. Spanish kasa mu no ɛsɛ comparando. Ase hwɛ yɛn na mahunu Portuguese kasa wɔsɛ hwɛ yɛn na mahunu wɔsɛnkafo no na wɔsie mɛfa no maako mede toto ho na manya ho mmuaeɛ. Ti sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛhunu ne yɛtene na yɛ papa deɛ di mu no wode bɛtoto ho. Deɛ Onyankopɔn aka no yɛ nokorɛ. Wɔnom ɛnam ɛnaadaa ne ahohwiesɛm so ɛma wɔn asafo no dɔɔso. Wɔn kasa bɛma wɔn adwuma. Wɔn de adwuma daadaa wɔn. Wɔn de amanyɔkuo ɛna daadaa wɔn asafo ma. Na wɔn manya ayɔnkofa dɔɔso na wɔatumi ahyɛ wɔn yɔnko nipa so. Momma yɛnkenkan. Matthew ngoma etia aduonu mmiɛnsa nkyɛmu du no Matthew 23:15. Monue mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nya atwomfoɔ sɛ mutwa ɛpɔne asase ho hyia sɛ mobɛyɛ wɔ nipa baako mo fakuni na sɛ ɔyɛ a moyɛ no amanehunu kurom mani mmɔ ho mmienu sene mo ara. Karanti ya wasɔfoɔ binom wɔ hɔ no bɔnsɛm gyam apaafoɔ na wɔyɛ bɔnsɛm gyam adwuma na wɔyɛ ade kyerɛ sɛ wɔn twa po ho hyia ɛyɛ wɔ nipa baako wɔn fakuni na sɛ wɔyɛ a na sɛ wɔbɛyɛ no wɔn fakuni a wɔma no dane amanehunu kuromani mmɔ ho sene wɔn ara mu nti saa bɔnsɛm asɔfoɔ yi wɔn deɛ bɔnsɛm gyam nkurɔfoɔ na wɔyɛ. Adenti na mɛka wɔn bɛdaadaa nipa mu ayɛ abɔnefoɔ afisɛ Onyankopɔn mpɛ sɛ yɛbɛyɛ wɔn. Momma yɛnyɛ sɛ saa nipa yi wɔn bo apayɛ wɔn ho sɛ Onyankopɔn wɔ n'anumu nanso wɔn akoma mu deɛ efi ne atɛkyɛ kankan ɛna wɔ mu. Yɛn ne asafo a wɔde ho bɛkɔ akɔbɔta wɔn anaa. Asafo efiri wɔ Nyankopɔn no. Onyankopɔn sɛ wɔn mu na aseda bɛfiri. Ne agofoɔ ɛne na mɛma wɔn adɔɔso na wɔre nhyia na mɛhyɛ wɔn anim wɔnyam na wɔre enya ketewa. Adenti na anuanom a wɔ asafo yi mu no ɛdɔɔso abra yɛyɛ ahiafoɔ. Ɛnyɛ sɛ bia yagye din ɛnyɛ sɛ bia bɛdɛfɛdɛfɛ mu akɔ ahohwie mu ɛnyɛ sɛ de sika na ɛdɛfɛdɛfɛ mu na mmom ɛsane yɛ nkutahodie mapa ɛda yɛ ne yɛ nyɔnko nipa ntam nti ɛsane wɔ dɔ nti ɔdɔ ma yɛ nyɔnko nipa nti ɛsane adɔyɛ dwumadie nti ɛsane sɛ ɛyɛ mmɔborɔhunufoɔ nti ɛsane mmoa yɛde boa yɛ nyɔnko nipa nti anuanom a wɔ asafo no mu dɔɔso. Ampa sɛ anuanom dɔɔso ɛfiri sɛ nea wɔ asafo yi mu no yɛyɛ nyinaa wɔ twerɛ kronkron no mu. Asafo no ho nkɔmhyɛ mpo wɔ twerɛ kronkron no hyɛ ase firi Philippines apuoyɛ ɛna ɛkɔ atɔyɛ. Mɛka twerɛ nsɛm bi akyerɛ mu wɔ Malaki ngoma eti baako ɛnkyɛmu du baako Malachi 1:11. Na ɛfiri wɔ wie puoyɛ de kɔsi n'atɔyɛ no medin yɛ kɛseɛ amanaman mu. Na wɔhye aduhwam bɔ afɔdeɛ ma medin maa nyinaa. Na wɔde ayɛyɛde yɛ ho te yɛ ba. Na medin yɛ kɛseɛ amanaman mu. Asafo Awurade na ɔreseɛ. Ɛno nti yɛwɔ Onyankopɔn nkɔmhyɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛkasa ɛfiri wɔ wie puoyɛ
de kosi n'atɔyɛ no Israel Nyankopɔn din yɛ kɛseɛ ɛwɔ hɔ bɛbɔ ne din kyerɛ sɛ yɛwɔ Nyankopɔn asafo bi wɔ hɔ a ɛbɛhyɛ ase afiri apueɛ akɔ atɔyɛ wɔnom bɛdɔɔso na wɔahyeta anyɛ sɛ bi a yɛde honam akɔnɔ honam nnwuma na dɛfɛdɛfɛ wɔn anyɛ sɛ wɔyɛ ahohwie wɔde mmaa dɛfɛdɛfɛ wɔn ti daabi Onyankopɔn sɛ wɔabɔ ne din afiri apueɛ akɔ atɔyɛ ɛne Onyankopɔn ne nkwagye anaasɛ ne nnwuma din sɛ ɛbɛhyɛ ase afiri apueɛ Momma yɛnkenkan Zakaria nwomɛte 8:7 sɛ asafo Awurade sie ni hwɛ me ara mɛrɛgye me mamfoɔ nkwa afiri owia pueɛ aman so ne owia atɔyɛ asase so Onyankopɔn sɛ mɛrɛgye me man nkwa afiri owia pueɛ ne atɔyɛ asase so afiri owia pueɛ aman so ne natɔyɛ aman so yɛwɔ Onyankopɔn ne mamfoɔ bi a wɔfiri apueɛ ɛkɔ atɔyɛ te sɛ nkɔmhyɛ wɔ Malaki nwoma no mu no afiri owia pueɛ kosi natɔyɛ no medin yɛ kɛseɛ amanaman mu Onyankopɔn ne nkwagye bɛhyɛ ase afiri apueɛ nanso apueɛ fa hene Isaiah nwoma etiɛ de no nankyɛmu du no Isaiah 24:15 enti monhyɛ Awurade animuonyam apueɛ pomu nsupomu enso monkamfo Awurade Israel Nyankopɔn din ɛno nti apueɛ ɛnyɛ kuro kɛseɛ bi so nyɛ China ɛnhyɛ ase afiri Australia dabi ase apueɛ pomu nsupɔ asase mu nti anuanom yɛn nkɔmhyɛ mu da hɔ pefee Nyankopɔn ne nkwagyeɛ ɛwɔ awieyɛ mmerem na bɛhyɛ ase afiri apueɛ fa hene pomu nsupomu enso pomu nsupomu na yɛn ɛwɔ Philippines adentira Philippines ɛyɛ pomu nsupɔ asase tete no ne yɛfrɛ no sɛ Las Islas Philippines Rizal ɛfrɛ no sɛ apo no ehweneɛ ɛbɛsɛ Philippine man mu no nsupɔ a wɔwɔ te sɛ hweneɛ ɛfiri pomu nsupɔ nsase mu wɔ apueɛ ɛna Awurade Israel Nyankopɔn anim onyam bɛhyɛ ase afiri yɛn nkutoo ne asafo asɔre wɔ nkuwa ne asafo a ɛhyɛ ase afiri apueɛ sɛdeɛ nkɔmo hyɛ no asie na ne nkyerɛkyerɛ ba bɛduru atɔyɛ bɛhyɛ ase sɛ meka nsɛmpa no wɔ apueɛ pomu nsupɔ nsase mu wɔ Philippines ɛne akɔkoduru America nkuro nyinaa so North America, Canada, Central America, and South America. Mede yɛn ɛkyerɛ mo na mohunu na Nyankopɔn asɛm no asombo ama mo. Na sɛ wobɛbɔne asase mu tokura abɔde mu nyansapɛ de suafo fa no sɛ antipode map anaasɛ tunnel map. Yɛn bɛhyɛ ase afiri Philippines. Na sɛ bɛbɔne asase mu tokuro akɔ akɔduru baabi foforɔ a baba pie mu wɔ Brazil. Yɛn ne antipode map no. Wɔhyɛ ase bɔne asase mu tokuro wɔ Philippines bɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ Brazil. Saa na to yɛn mpo yɛwɔ anuanom wɔ India. Yɛn kutoo ne asafo a Church of God asafo hyɛ ase free Philippines yɛn kutoo ne asafo a efiri apueɛ na akɔ akɔduru atɔyɛ akɔka nsɛmpa. Nsɔre foforɔ ɛnyɛ yɛn firi ha yi. Adentira. Mode mo nwene ho. Munsua abakɔsɛm. Nsɔre a ɛwɔ ha nyinaa firi atɔyɛ. Catholic asafo no efiri atɔyɛ. Protestant som efiri atɔyɛ. Yɛn kutoo ne asafo a efiri apueɛ na ɛkɔ atɔyɛ
ɛyɛ Church of God asafo yi. Asafo yi ɛka nsɛmpa akwaduru Argentina, Bolivia, Chile, Colombia, Costa Rica, Dominican Republic, Ecuador, El Salvador, Guatemala, Haiti, Honduras, Mexico, Nicaragua, Panama, Paraguay, Peru, Uruguay, Venezuela. Nase yeyi yɛhyia da wɔ United States ne America ɛnan nkyɛn a yɛwɔ hyia da no bi nso wɔ Canada. Yɛn twere deɛ Onyankopɔn aka ɔse mɛma wɔn adɔɔso. Yɛnyɛ nipa biara adwuma o, ɛyɛ Onyankopɔn nhyehyɛeɛ. Ɔse mɛgye me man nkwa afiri owia puoyɛ ne atɔyɛ asase so. Firi pumu nsupɔ nsase mu. Yɛn ne deɛ wɔahwɛ no twerɛ kronkron no mu. Ɛno nti ɛyɛ ne die ne animuonyam hyɛ ma yɛn Filipiafoɔ sɛ nkɔm hyɛ aba mu. Abra Onyankopɔn ka sɛ mɛgye me man nkwa afiri owia puoyɛ ama no so ne owia atɔyɛ ama no so. Na afiri owia puoyɛ kosi n'atɔyɛ no mede yɛ kɛseɛ amanaman mu. Anuanom a wɔnom ɛwɔ asafo yi mu wɔ no wɔn dɔɔso nyɛ sɛ bi ɔkɔware ama foforɔ sofoɔ. Enti saa asafo yi yɛ Onyankopɔn ne nkɔmhyɛ yɛn Nyankopɔn asɛm yɛn ne nkɔmhyɛ wɔtwerɛ kronkron no mu. Anuanom meka saa ne mɛyɛ akyerɛ mo. Ɛfiri sɛ wɔ se yɛyɛ papa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ Onyankopɔn akondeɛ na Nyankopɔn nkoa adɔɔso. Saa na Onyankopɔn ɛma yɛ dɔɔso. Ɛnyɛ sɛ bi a yɛagye din wɔ aban mu. Ɛnyɛ sɛ bi a mpaapaamu awareɛ anaa sikantira. Ɛfiri sɛ wɔn a wɔhyɛ Onyankopɔn animuonyam no wɔn ɛdɔɔso. Ɛfiri sɛ wɔn ahunu yɛn nnwuma pa na asedanka Onyankopɔn abra yɛba Brazil mam ha yi no. Wɔn ka sɛ bɔne a ɛwɔ ha yi no dɔɔso. Da so Onyankopɔn ne mmoa ne na hɔ mmɔborɔm. Yɛhunu nipa bebree a wɔn wɔ Onyankopɔn ho suro. Nipa a wɔn tie Nyankopɔn asɛm na wɔn te ne suo. Wɔn sɛ bere di kan a wɔn ate Nyankopɔn asɛm nie. Wɔte ne suo bere na wɔn tie Onyankopɔn asɛm. Akenkan twerɛ nsɛm a wɔtwerɛ kronkron mu twerɛ wɔn. Na saa nipa ne suo nyinaa sane. Ama ana mmarima o. Wɔn nyinaa ɛte ne suo. Isiane Nyankopɔn asɛm nti. Ɛnyɛ sɛ bia yɛama wɔn mu sika o. Anaa sɛ ade foforɔ bi nti. Wɔn te Onyankopɔn nkyerɛkyerɛ ase. Ɛno nti na Onyankopɔn sɛ mɛma wɔn adɔɔso na wɔre nhyia. Mɛhyɛ wɔn animuonyam na wɔre nya ketewa. Ɛno ne ade a ɛrekɔ so. Ɛno nti sɛ yɛbɛdwene ho a Onyankopɔn ama yɛn asɛdeɛ bi sɛ yɛnyɛ nipa nyinaa papa. Yɛne yɛ atamfo mu nyinaa ntena asomdwoeɛ mu. Yɛ abusuafoɔ, yɛ yerenom, yɛ mma. Yɛde kan yɛasua saa no mayi dada. Saa na teɛ. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ ɛnam ne so, ɛnam yɛn so na ne tenenee ɛso aba. Ɛfiri sɛ twerɛ kronkron no sɛ ɔtenenee ni aba yɛn nkwadua. Na wɔnyansafoɔ deɛ wɔnya akra. Yɛbɛtumi atwe akra ama Onyankopɔn. Ɛsiane tenenee nti ɛnyɛ nipa ade foforɔ bi na mmom tenenee nsɛm a ebue yɛn adwene mu. Ɛsiane Nyankopɔn tenenee a wɔn nte bi da ɛmfiri nsɔre ahodoɔ mu nti. Anuanom mfa nhyɛ butere. Yɛn nkutoo ne asafo adi kan a yɛhyɛ ase firi apuoyɛ na akwaduru atɔyɛ kɔka nsɛmpa. Na so adeɛ biara a wɔyɛ no nkɔm hyɛ no ɛbɛbam Nyankopɔn ne nkwagye bɛhyɛ ase afiri apuoyɛ
ɛfiri po mu nsupɔ nsase mu yɛne yɛdi kan obiara ni hɔ ɛhyɛ ase firi apoyɛ abɛduru ha na de Onyankopɔn waka no bɛbam ɛfiri owiɛ poyɛ ama no so na natɔyɛ ama no so mɛgye me mamfoɔ nkwa ɛfiri owiɛ poyɛ ama no so na owiɛ atɔyɛ ama no so yɛn nso ka yɛn gyidie ho baabi a ugyidie firi ɛho no nso wɔsɛ wuhunu Philippi aman wɔ mu sɛ yɛhiafoɔ man ewiase nyinaa bu Philippi aman sɛ wɔyɛ hiafoɔ man ɔmo sɛ from domestic workers na so saa no wɔnim yɛ na so ha yi deɛ wɔ mu yɛn saa wɔn dɔ yɛn ɛwɔ ha yi isane Nyankopɔn asɛm a yɛde brɛ wɔn wɔ adanse bebree bɔ na yɛntumi mmɔ no nyinaa obi wɔ ebinom adi asɔfoɔ 45 years ɛwɔ Assemblies of God mu ɛbra wɔte Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ no wɔgyae ebinom mpo ayɛ asɔfoɔ 25 years ebi ayɛ asɔfoɔ 17 years ɔmo dɔɔso mentumi nkae no nyinaa nanso wɔn te Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ wɔn asesa ampa yɛwɔ nkɔm hyɛ bi wɔ twerɛ kronkron ayɛ sɛ obi de nokora no bɛbrɛ yɛn wɔn ate aseɛ sɛ nkɔm hyɛ bi wɔ hɔ sɛ nokora no bɛhyɛ aseɛ firi apoyɛ po mu nsupɔ nsase mu ɛfiri sɛ yɛwɔ nsɔre pii no a na ɛwɔ apoyɛ a wɔn nka nsɛmpa no te sɛ budafoɔ som ɛhyɛ aseɛ firi apoyɛ shinto som ɛfiri apoyɛ hindu som ɛfiri apoyɛ nanso wɔn nka twerɛ kronkron mu nsɛmpa asafo yi nko a anase kuro a wɔka asɛmpa wɔ hɔ no a asafo yi firi hɔ no no ɛyɛ Philippines asafo yi nkuto na ɛka Nyankopɔn kyerɛkyerɛ korɔgyen ɛwɔ hɔ no ɛyɛ nkɔm hyɛ wɔ twerɛ kronkron no mu twerɛ kronkron no fɛ no sɛ na adi akyire awieye twato anase bere twato mu ɛyɛ bɛte ase yɛn kenkan Jeremiah 30 verse 19 to 20 from my yankenkan na wɔn mu na aseda enwom ne agofoɔ ani befiri na mɛma wɔdɔɔso na wɔrenhyɛ na mɛhwɛ wɔn anim wonyam na wɔrenyɛ ketewa na ne mma bɛyɛ sɛ akane no na n'asafo no agyina m'anim pintin sɛ tete no na mɛba ma bɛtwe wɔn a wɔha no nyinaa aso na wɔn hene bɛfiri wɔn ara wɔn mu na wɔn so diifoɔ nso afiri wɔn mu na mɛma no atwe apini na ɔbɛbɛn me na hwan ne de wɔbɛsi ne bo sɛ ɔbɛbɛn me Awurade asɛm nie na mɔbɛyɛ me ɔman na me nso mayɛ mo Onyankopɔn Awurade abufu hyehyɛ rensane gye sɛ ayɛ n'akom susua ma no atim ansa ɛna adi akyi mu na mɔbɛte yɛn aseɛ yɛn ɛbɛsi wɔ awieyɛ mmerɛ no mu ɛberɛ a Onyankopɔn ɛbɛsi ne mamfoɔ ɔse na wɔbɛyɛ me wɔ man na me nso mayɛ wo Onyankopɔn na Awurade abufu hyehyɛ rensane ana Awurade yɛtemu rensane gye sɛ ayɛ n'akomam susua ma no atim ansa ɛna adi akyire mu na mɔbɛte aseɛ ɛberɛ ayɛ n'akomam susua ma no atim awie no ɛna adi akyire mu na mɔbɛte aseɛ na yɛn esisi wɔ awieyɛ mmerɛ mu yɛwɔ awieyɛ mmerɛ mu na nkɔm hyɛ no nso aba mu pɛpɛɛpɛ sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne mamfoɔ bi wɔ hɔ a wɔfiri awieyɛ mmerɛ mu ɛfiri apoyɛ kosi atɔyɛ mɛgye mɛman nkwa afiri owia poyɛ ama so na owia atɔyɛ ama so yɛn ɛbɛbam wɔ awieyɛ mmerɛ mu ɛbaa mu wɔ asafo yi mu asafo yi hyɛ aseɛ firi Philippines akɔakɔduru atɔyɛ atera nkuro bebree na nɛ ahyɛta kɔ nkuro ahodoɔ so wɔ wiase afa na nyinaa na sɛ yɛbɛka ho a na sɛ yɛbɔ asu a ɛwɔ binom wɔ hɔnom a wɔn bɛgye saa nkyerɛkyerɛ yi a mɔbɛyɛ aba ɛso aba mɔbɛso enyuma pa aba
sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi agye akra pii no nkwa yɛbɛyɛ setie ne yɛasom Onyankopɔn twɛdeɛ mpɔn ɔkyena yɛbɛsua Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ afa wɔ kwan a yɛbɛfa so ahunu ɔdɔ ama anuanom ne yɛn yɔnko dipa ɛhemfa ne bɛhyɛ ase afiri ehia sɛ yɛte aseɛ ne yɛn anuanom papa ne yɛn yɔnko dipa ɛhemfa ne bɛhyɛ ase ɛwɔ mfiti aseɛ awɔ sɛ yɛhunu ade nyinaa se firi ne yɛtumi ahyɛ aseɛ ane adepa biara ɛhyɛ aseɛ na wie wɔ papa mu no kwasɛm ɛwɔ mu wɔ no sɛ twerɛ kronkron ne mu wɔ no sɛ wohyɛ biribi ase na wantumi anwie a ɛnyɛ ade papa koraa sɛ wohyɛ biribi ase na wantumi anwie a ade papa bi anim Awurade Yesu Kristo ka sɛ Luke 14:28 na mmɔmmɔ hwan na wɔpɛ sɛ wɔto abantentene na wɔrentena ase mmu ho akɔntansa sɛ ɔwɔ deɛ wɔde bɛtumi awie ebi a wɔafiri aseɛ no wɔntumi anwie a wɔn a wɔhunu nyinaa bɛfiri aseɛ agorɔ ne ho sɛ wɔnipa yi firi aseɛ toe na wɔntumi anwie ɛno nti adeɛ a wɔntumi anwie deɛ ɛnyɛ ade papa sɛ wɔyɛ papa a ɛwɔ sɛ wotumi wie na sɛdeɛ bɛyɛ yɛbɛtumi awie no Momma yɛnhyɛ aseɛ ɔkwan pa so yɛbɛsua efitiase papa ɔkwan bɛfiri aseɛ ayɛ papa ɔkwan bɛyɛ ne yɛhyɛ aseɛ anaa ɔkwan bɛyɛ na bɛfa so efiri aseɛ yɛ nuanom papa da bɛyɛ na yɛn bɛhyɛ aseɛ ɛno ne adeɛ a wɔkyena yɛbɛsua mɛni da so no sɛ mɔbɛsane aba na sɛ maka biribi na ahyɛ wɔ abufu a mesrɛ ma abo mfu yɛnyɛ yɛadwene sɛ yɛbɛgu obi ho fi anaasɛ bɛto ahyɛ obi so ebia mo ahunu mitiri mo pɔ ɛbɛsɛ mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ mu kyerɛ mo na awie pɛpɛɛpɛ wɔ yɛadwene mu yɛnto nhyɛ wɔ bia so ɛno nti mi wɔ gyidie ne awerɛhyɛ mu sɛ Awurade mmoa ne nna ho mmɔborɔ mu ɔkyena mɔbɛsane aba Awurade Nyankopɔn nka yɛn ho nkanka bra mutie Nyankopɔn Mmara Nsɛm Brother Daniel anebio Yerɛtoa nsa afra mo kyena sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa aba ɛda ɛtɔso nkron so abra yɛsua Awurade Mmara Nsɛm a yɛde ahyehyɛ so wɔ yɛn bɛyɛ ɔkyena yɛwɔ da Philipia ma mo bɛyɛ anwumere na nson yɛde da so wɔ no sɛ mo bɛka yɛn ho na yɛda mo ase yɛda obi biara so ba bɛka yɛn ho no ase yɛda Awurade ase sɛ wama yɛn akwanya pɛ te sei na yɛn mu no Yerɛtoa nsa afra mo akyire awia dɔnko ne fa mo bɛtumi abɛka yɛn ho na yɛabɔ mpa yɛ ama enipa ne wiase nyinaa yɛbɛsrɛ Awurade hɔ adom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atowa so asɔ ewiase haw nyinaa ano yadeɛ yi na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa akyire yɛ nyinaa yɛbɛsane abom na yɛabɔ mpaeɛ na wɔkyena yɛbɛtowa so ne yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm bio aseda nka wɔ Nyankopɔn wɔ akwanya pa foforɔ a yɛn nsa aka na ansa na yɛde yɛn nhyia mu bɛba na wie yɛ koraa no Yerɛtoa Panginoon naming Diyos, sa pangalan po Mamaya mampahinga mo Awurade yɛn Nyankopɔn wɔ wo dɔba korɔ no din Agya yɛda wo ase
Esra osaje na akoma mu aseda afade a yaboa no. Mama ye na kwenya pa. Nkwane ya hoden. Sa yɛntoa so nti ye wensam kron. Yɛbampa yɛsrɛ w'anim adom na w'ahomɔborɔ ma yɛn nyinaa. Titiriw akra wanakoma ayɛhwɛ asomdwie ne nkwagye a ɛfiri wo. Yɛmpa yɛbɔ no sɛ ɔwommoa ne w'ahomɔborɔ mu. Ɛsrɛ wo sɛ daa ne da nyina bue yɛn akoma na yɛn adwene mu. Ama w'asɛm han ɛnhyerɛ yɛn mu. Na yɛtumi de yɛdi dwuma. Yɛtumi de asom wo ne kwan so. Yɛabɔ yɛn bra sɛdeɛ wɔpɛteɛ. Na yɛn nyinaa yɛtumi apae wɔ nepa ne nhyira yɛnya ne yɛn abrabɔ mu sɛ yɛnya nkopɔn a yɛsom no. Yɛte wiase bɔne ne nnabɔne mu. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛnya gyidie kɛseɛ wɔ wo nsɛm mu. Agya, yɛsrɛ wo sɛ ka ɔkra biara a ɔpɛ sɛ wosua wo tenenee nsɛm ho. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ wɔn nyinaa ho ban. Yi wɔn firi ɔtaa, ɔsɛeɛ ne amanneɛ biara a wɔyɛ mmerɛ mu. Yɛadɔfoɔ ka ho. Agya, yɛsrɛ wo. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Na bra yɛwɔ nkwa ne ahoɔden no. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Ma yɛntumi nsom wo. Hunu wɔ ma mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Na ka yɛn ho. Na yɛntumi mfa wo nkwagyeɛ mu nnepa mmra yɛn yɔnko nnipa. Na wɔma hunu sɛ deɛ yɛade yɛwo hia sɛ yɛbɛdi wo mmara nsɛm so. Bio, nsɛm na yɛgyae yɛn nkwa na yɛn hyɛberɛ hye. Yɛde yɛn akoma mu abisadeɛ nyinaa so to w'anim. Yɛnom nyinaa na yɛsrɛ da w'ase wɔ yɛagye nkwa Kristo din mu. Amen. Tanggapin po natin ang pag-ibig at ang basbas Mamaya na yansan ka ɔdɔ na nhyira afiri na agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa afiri ne Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron mu daa nkabɔ mu ani yɛn akoma mu hene daa. Nkanka yɛn ma hyehyɛ ne daa ne da nyina. Amen.